ono nso amaye apose ene broso papa bi ye de atwi yense a tete hodudu a yaye na abefo kwan so 2074 ya bobobie ni abetena se ye de kase na ebrewo a tam da ye nso nti medimafo eba center wodi maye no de abete e wo kase no mu ebi ne se Naimos edwumakuo no ede atu dwa se afidie akese excavators ni akonde ahodo a wo monsa kan e wa bra na wo moye galamsey operations ni nyina no eyade se babie egu no eye Ghana fo ahumbu abomo titru mo amode light soup na tomakese ka ho ye were kopoko se moda mona na enhyehyɛ papa egu apono so Ghana Education Service for se wo mo de nhyehyɛ egu akwam se de ebeya yenhu ana yentibida wo Ghana hasa senior high school adesuani bi eyade se wantimi antoa nsuku so enam nyinsenti yewura Matthew Yendam se sadi akini yemma wo musi penti wo sono pa bra wo tegwa so sen ho ase boni bi e mada enso ne wo mu na edi mu hene na nsem bi odi atodwa ye de brewa no pei omanfo ne emadwadifo a ewo kunsu wioso wo mo asrese wo mo adwadi bia ye wo ho no mo a empenifo ato na ginje mu no wo mo embesiesie na mede obekọ ahafo ano sato ho ne West FM ne Bitmise wuso ansa keka assembly no kwasa wo mo kwa akoto aba ayi presiding member amfo ne munsam to sen anopetie Saudi Arabia wo mo crown prince wakasa ede afa Iran ensensem ya ababeto emontinsem ahodo a wodi tu dwa no eyamano ne de no so ka ho na no pei yede ne nyina esom se na nakojogesi company limited anopa no nsia kase bo midin ede ajoa asare mene triple mai ejapia apam dada Afei ebusuya ensem no enchiremu ankasa enie National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat etwenetiawa efre no Naimos no womo ede arehyewu nsem akwa magana fo nyina se enipa bi ahyase ebisebisa se mpempi ya na womokọ ekoche galamsey fo ya womomutu efem agudi a emfa mrakwan so a excavators ahodo ne akodie atu asekan ene niema ahodo a ya na wo mu sizi ewo operations no emu no ewen eno na Naimos ofo aba bebisa se babia saa niema no nyina agu na yade se egu bia ya eye ya enne ye se yemfa saa machines no ene akode ne mra bonte ne yembe ebuhu akontan a yade se wombetimi ayesa adwuma na magana fo nyina hunu se enye se bia niema no wom de akwakosie baabi na opanyine pa ya woda adwumakuo no ano Kenoboa en wo chirechire mu adomine ne din hu no wo chire mu se enu ansamtwefo nhie mu a wo mfrɛ ye no eye bra no akuntabuo ya Naimos ofo aye wo madwene se wo de be magana fo se de be ya wo mbehunu pempenso a Naimos ofo wo mu operations na kwakodru enhyehya wodo a wo mu di gu akwemu efa galamsey fo wo mu operations ho na opanyine de saa ensem no tu dwa se mre bi atwemu wo ha ye se ya chi excavator bi akopie police station ye hyehye excavator na excavator we he excavator we he yesi yehu miken na bambofo akache ne yede akogu nti osesa niema no nyina no eyade esia na ma omanfo dodo no a wo ma rehyemu a wo mo wo aban mu se we swai galamsey ho kono eya tonsom nanso wo se Naimos ofo de enya de a won beye saa de no won be ma ewia abom no ma buhu akontan ama Ghana fo nyina ahunu de ekonsema hodo akeno ede tu dwane bini. Every excavator seized by Naimos is intact, and I reiterate that every excavator seized by Naimos is intact, and accountability, the ministry will render account, and the government will take a decision on what to do. But Naimos has them safely at locations that when they call, I'll give you. The weapons too are intact. I've received a letter from the Small Arms Commission, and through the ministry, this weapon will be documented and disposed of. Ebusia ene ya yekotie sesiei eye Colonel Dominic Boa wono na etrotro di animu ewo Naimos ekuo no animu na eno ansemtwofo enhyiemu a wo mo freye en wode saa ensemi etudwa eko ba jase sempremo anopa no nsia kase ebo a yede somo sompai no abusia so yi TV no so firi ho a 90.7 sompan kransa anopai papa tos ne adwumawura akwambo aten wode ade hye na ewo ho na kyen
sabre korona 106.1 eno ye tachima Sompa no a ode som adehye no e ma tete kofa wanchi nyina manugu so ya abusua life o amanfo ka mu wo mo phone so ene ba bia na adanse hu ne mapapa nyina no ekoba jesi wona na twa ntoma de asi ne kokko ama broni fita abona baso Central Street for se na dwuma papa e wa adanse mu enti opese utimisie na udem ma hodwo a ya kohu no wono nso waye semframa mamu de na nkura bata wo ba bia de hia ne se obobu ne din na abusua ye to akase no so yewra Eric Opoku wono na ye oman so afo a eba kuaye ene yemfudi ahodo nyina no wahwe ho nsam so na pani de atodwa se nense nkomo bi nenam ama wono mu asabio wo musua wo asasa no wache wo mo pa no kura no wo mo ka ne kese se na anu ya mampenin baye wo bo no hosafo hene se niema asesa wo ne mamu no eno na bokena fo nso ato wo mbodem so wo mo ma ye mefato makesi a enche bia ebinu nkohunu amane e wotetawo ye wo mo afam ho wo mo kofa ntosinti na yewra Eric Opoku se obi bia ne yem hyehye no se to makesi no anhwe a ebekọ atwe e wo yemamu no wo se okai se wo mo hye dwumedie bia se a yetu ne din feed Ghana 2025 no mo ho wo mo ebo abimo nkrotan be se aduo wotwe baako bi ama saafo no kura eye kuya na to makesi ne bi ka ho na wo mo abo anhoba se wo be san so kura teremu a afi ebebu abram so. What we have decided to do is that we are going to supply seeds to the secondary schools who are working with us under the Feed Ghana program. We have registered 413 schools. All these schools must also go into tomato production, at least for them to feed themselves on campus. That will also reduce the demand because they are able to produce to feed themselves at that level. Then we also have churches and other agencies who have also registered to work with the Feed Ghana Secretariat. We are urging all of them to also move into that space. Eno eyomai so afwa wo hwe enuane ene kwae ho nsam so yewra Eric Opoku ene kasa ye ya wo chese sa Feed Ghana no mu no wo musoso obi mu asene na sesei sukuntu aso ahodo wonfa wo honyim ene nsore ankura mu on betimu bia no se de be na ye ntosi no titru ebekoso a na atena ye toa kase bono so ne de wawura ehumasua ensemu na Ghana Education Service AGS for abano ho base wo ma wi ata so se wo mbehya toto niam ase de be ya yente dan ye hunu bi da wo Ghana ha se bia senior high school adesuani bi a wo gentete enam se bia wa fanyinsen wa bra no wo ko school anase bia wakoda esuban boni bi edi wo school lawlessness ehu asem anampo se wo ye enuroboni nti ne ye se saade ne nti ye mane ntoa ne school so a ye yi na sinchen wo mo se saade ne emre bi a atwam ena na wo mo ye sa sesi ade ne masasa owura ye Theresa opon mensa wono na ye kwankyerefo a woda School of Health Education program no ano ewo GES na wode nsem we nyina etudwa wabra no wone Sompa FM a ewo sunyan edi enkomo na dwumadie bi koso eye Inter-School Club Leaders and Patrons Training Workshop ya wo mo de hye so ewo sunyan ho ena maame no kokasa wase na wakyeremu ese wo hwemu pa dia se menyonkui ayebi entime so maame nkoso hwe anase menua bayi enya boy entime so maame try bi hwe sa peer pressure ene niema bi atete sa no komo boni die ene bad influences na eno ye ade ba ko a ehadwene pa ewo senior high schools ahodo no nam so ema sa empewanyinsa ne yehu bi ewo ho ene wo mo a wo me de wo mo hye enuboni mu eye ne tutu pa eba nuboni de a wo kyese mema no ne taye sa ade no na wo se wo mo ewo counseling ene guidance ene atenaye bi ewo ho no mo a wo mo ehunu se bi obi afanyinsa wo sa akwan so aye kasa kire no ye de ne fa nkyerɛkyerɛ ne ntetie mu se de beya won betimi ahye nipa no nkran amana wie ne suku no ne nsɛm a wode to yama ne boni na najeman opambo anim no ebini ena life skills na saa niema aye niema bi asese mo kwa aba no omo hia asakode a ebeboa omo ama omo tumi ewie suku ana omo akọ omo anim e de achieve bukaya ejina so nti a ema omo ekusu ye mo sa ekwala ne bi wo hono mo a ebedru baabi no na wakonyinsen na wawo kwan so na ose meja isu
obi ohono ma na wakodi na nkosemachi na efe wababeye drug addict na wajai school na yewo slogan and assembly ayeka yesi leaving no one behind Ghana yempesa yebeja abokobia so we share yen free education ya ye buta ni say e mo planning nyina e wo so munya sa ne ndie na ehia de kodru secondary school enti yempasa abofra bi aban bo ne hoka ebe drop eno nti na UNFPA boy yen amaya share addition a fa adolescent reproductive health anase abofra bi a wa ene ya yekotie sesie eye owura yere Theresa Opomensa wono ene director of school health education program ya ewo Ghana education service woni amane boni na najema no pambo ene di sankomo yi abusua eno nsembre mu kasebo ekobo je sesempre mo de no eno ena asompa anopai ye de sommo na medo ko pandai adehye ewo ho wo mo na musini wo mrahye badwafie ewura Matthew Yindam na pani na akasa se brofu bi a wo mo keka ne ne na afa nkrata nyina mu ewom online fo ebosu bi so sen se adwuma ba na nka ye de bebo ho dewuro ama obia asabio ye gi asra na wono nso kokromotie bi ne obetimi age bi sa afo no betimi aba ho abapiri bi no ankoye sa ayete de obi ahya da aba obi pa sa nko a ne koi ne no ena na donkoma no kasa ho owura Matthew Yindam se wo ma penso bra na ochima mpiesie na adote akonwa so chini ya maidi saade no bo wo mutiri so saa ma wie Ghana foto abakura tia won na nso ekokọ wie no wo mo ene wo mu mfra ne ntoma so sourcing you say a idea and this amambu edia say and they painted the picture as if say so sourcing a korono because sana jana meje fi enkan o say e kwatu kwan bi a MPP fo afa omo bo omai korono a so sourcing to some extent so to make about 83 million cedis so sourcing contract bi kra o kra no kra nya eden na busi ani say on enko eden onko na e korono enya ade a na me ya dom magana for the tumi ma onwo a on be so so na mai so sana mkan owura Matthew Yindam wono na akọ pandaya woye emrahye badwani edema adehye wo ho wono ne yensan twrofo edi nkomoyi ewo mrahye badwafie na dem so nabo na oponchecheku na bobo anoa anopai kase bodi nyina ekoba jesi mpremo adansie nyina ewura wono ye ne dia na atwa ntoma si ne kokko ya waso ya sene se yemfa kase no ensommo wode agina homansa 0204 355 040 0204 355 040 na baby awo no wabusa se ekoba jesi sempremo me wo brekum me wo kase anase me wo sunwane ehemfa na wo nkrabata no wo eno ane se wo kire ho na agya wakona adanse hu ne ma bia ohia wakọ akoto ne yede akogya wo anopai dudu no unnum bia pebinom nyabisi upono so na yade nyina no aduro 2074 na asa na mekan die hie wo mu ntino wo de yabodin se HIV no ebi aba so o sa ne yatodin yakasa wo de no chronic brofo a doctor waka kire nurse ni no ene ekoto 2074 ene bebo ba bi eto nro bia ahyeta ho anopai ya atwu se wunya ntwi ya watwi nso a ya hwe apose no se Leicester for the years to paste ni bia enye bia next time ya atwe no na fe wasa atọ wo mo broso no eno na bebo atimi ayiyi enuane na ekeka ka ase ni nyina afiri ho na fe Greenwich Meridian line no eye afiri wo se ase ama ho atọ we ya mekan wono nso ayese mfnama wo ba bia 050 16 19 588 ya na wawo so na homa anopa ye kase ebo no tamo da so saa na de wo yo bia nso fata moto so midimafo eba sententra wo se yade be nete so kan ho bra wo fata monto so e bia na wo asante mamu bonomamu ana wo atoya kan ho bra ebu akwa agogo wo bagogo yade no na apọ ama afiri wasetrem se eyemfimfini mantemu enkran ene fraw oti ena awa ene nha ho so nkosi asante mamu eno ane se wo de wo bankran na odu wani akire mo poku ase mayira time da yade so na ayira 0244 774
282 na homa no na diamond no ye na ye hu tia wamra ye ba de ka akiri ye de to also TV Emma Aketuapa Emma Aketuapa ampa ebusua ye to akase bono so ede amamo omanfo ntichu pa ne Emma adwedifo a womo ewo kunsuwi oso ewo afo no southwest mensin mu wasante mantemu womo de adesede ato mensin assembly nanimu se adwedi bia bia yesiesi ho no mu abesi enne empenifo empa ho ntoma se de be ye betimi aye adwuma no womo asre se assembly no wombe commission project no se de be ya ama no so wombe betimi anya bebi aton womo ade womo se emfie num nie womo anesu pa a che se wompe bebi aton ade na mpenifo etimi atoto niema aba besi market center foforo kura e de amomo a 5 years ni yesi dan na wie yesi edwa na wie 5 years ni yesi ebe commission keke na ya allocate centers no ede ama adwedifo no so eno so akwaye boachi bidin ene yede nkrado agu ano na aka ho enesi ho ene adwedifo no so wo mobre na wo mne yamane boni Ebeneza owusu ansa edi enkomo ede wo makosem atonanim also ihe ija ya ba be si edwani bia ma ye mfiri be se enumuni intini commission inti ene ni committee chairman mfiri also ipese enkafiri emre kwa kakre ya assembly no ene bi edwani ma ye ni nida how be great to the sense ha no say wo prokit won obi kra bi dia person obeton odwan mu because of edwani ni honin sim emwa ma asetena ni system ni mu koso ena eja so de wo say ha so ye center so for us higher center there was see enya betime diga wo mababua ya ma ya nkasa ye diga no so abua ye nye ho ahen ha ye how be play na bele amaske ni ha na se bi kula mu ba ha na me be di ho nkomo enso mu ko ya nti ehum ya e bia e ba nti esese ga ba ya be je obaba ba su ya sene na wo bia ma ye na su ye nya be edidwa na dawro ma mo mabua na mo mi edwa no e ma ye ni ntu ye nko edu ja na bia nko so ba ha ba be diga wo ho na edwa na ye kese mo mo aye na bia ye mi ha I do not be from Asana, no, my and the boy and get them. But you can be my and you Abusia bra Facebook ne so mo a mo hwe wo Sompa TV no so ne ye kan edamanimu ya mo hwe se edwadi bia na yesiesi ho no 5 years ni ehu na afu ayese che se edan no kura hyase yesei ehu nyina pone edamuno na yesiesi wo no 5 years ni ye commission ye ene yesi we ye be commission kura dwedifo no ba bia wo moton ne kwan ne ho ana ehwa no wo mbeton no sanse nipa no wo ba beton ne kura no wonwura market nu akwakodi dwane nso mejiri se assembly ne betimi ede wo mo na tintim fom se yesi dwama mo enti ye yie dwedifo nyina firi kwa ho obi anko ho no nkokọ trase enton ade a wo mo a wo moton no so wo mbeko ho womo akwakodi edwa no enti we dia hafo no southwest mensin assembly no mudie nie ya mane boni Ebeneza owusu ansa enedi we ebaaye eno eye kase ebomo afa Sompa de no a ekoba jese sempre mo dia enam TV no so na oti o radio no so no ene ye de so mo wonsa wo hwe na wo se aden asachedwa no ni ana sa na ebi busa o de honorable de si ye no na ebi nso busa se da bi we ye bonsu de na ase eyaye yare ewo kurobia so we de ekoso na bereko animu no Sompa kase ne betimi adi akire ne adi mu nsema brewo Ebeneza owusu ansa kro na na da so gina hoyi afa no southwest mense no ko asechena se wo mo kwa akoto aba na ja wo mayi tenene a wono ne bedi wo manim ewo wo mbadwa fie ho me kira assembly ho sa presiding member na bra wono mo koye no honorable Paul conscious wo moto aba na woni James Apia kikiri ko wie na mfo de nka eso obi anya na etimima wodi nkunim no na chasa o ma sa akobio eno nso sa na akwapai na die ntie ekoba na sa de assembly members no wo mo anenim nkasaye ekoso ene de ntie a wo mkokoto aba no
ɛyɛ ne saa ma mfifiri te abato komisa na wɔn ne Ebenezer edi nkomo sei Assembly ne so yanya preside member edwumadie bia no nkoso nti ye ne omo kasa be anye yie but be fa ba bio nti tese de ye be ya adwe se ye be kwa fiefie ne omo kasa yie ne ya kira mu de nti a e we se yanya preside member because yanya preside member assembly edwumadie bia ne ho a be che ko ne de no question me wira ho essence no ni se ye first touch no de ye ntimi amfa no ka second one de be fa no simple but the ekosi ye no ni na de se de be mu nyankopon na de mesre aka no se mesre mu nua no mu nyina se ye nya preside member e wo NDC mu dia ye dwumadie nyina be basa preside member abato no 2 years ni dia de edi vet we no a ye ba beto ye MPP for na ye kase MPP kokoso ye pese ye nipa e de ebedi preside member no e because ye ni DC eko ano nkrom se nyame aman 100% ono so di MCI presiding member no ye de e be share ni nyam sa ankoba no sa e tuwe ono so you bi so me de eno assembly members wo mo hafa no South West abatwa mpesua no so wo mo ko ye wo mo ntimi anyi presiding member eno na wo mo edidi e ho nkomo ye Ebenezer osu ansa e de to aye Yaka wo se Sompa 106.5 FM across so enyi na nakojoje company limited anopa no nsia kase ebro ne yeda so aye kenkan ede emamo ma ye emfa wonko wie ewo amanone na Crown Prince ya wo Saudi Arabia eye Mohammed bin Salman na beto jase wo kompotem ho edin adodo no anim no na ye de ato ne so eye Mr Everything, a person who can do everything sa na ye frɛ no ewo ho na beto jase wono kura na eboja edima US force wo munkoto nhye Iran force reporter ye nsaka eno no na wo mo chiem se bin Salman ya ye kan ho asemi woni US mampani President Donald Trump ekokoye meeting na nsemu kura wo so wo frɛ no wo phone so ebo na maneso ade na wo ye no kosoa na ye yire wo ho pa momma ntokwa ni munya den emfa ma Iran fo no na entimi mo ne se na the be Saudi Arabia for de se Iran ni Israel for ni US for ntokwa mu ye dia mo den na munya wo no so na nsemu Iran for no be throw missiles bi ne akodie bi wo Saudi Arabia ho a enya asem kuma eti na nsem a US for de wo mo ho gi mu na chesa attention no a shift e free Saudi Arabia ho akọ US ho nti wo mo ne omumi ni sesi ade e kasa yi Saudi Arabia for no wo ma asum adwo mo kakra e wo Iran for wo mo basa ya wo mo de aba empotem ho eti na nsem kura wo ka chenso wo yire ho Donald Trump dia wo ye ne yetawachi na ese hwe etuanyonko asi etuaduam na wonim so boni asa Iran fo ntokwa ni US fo e dia ba ewo empotem ho ne Ghana fo nyina akorete ho pentenkwa enti amanebo ayensaka edi afri ho no se papa no wono kro na hye akire eye Mohammed bin Salman wo bojagu mu pa se wo monyini ntokwa se de be ya Saudi Arabia fo so wo masum ebetimi adwo wo kakra na foreign affairs minister ya wo empotem ho Prince Faisal bin Farhan yes wono kura support papa penti asesesi ane de se de be ya wo so beni wo masum dwenti no wo ka sa asem no ede akire President Donald Trump ya wo US mampani no so ena no pe ye giran nsem hodo a ye de be so mo se nana kojoje company limited anopa no nsia kase ebo no ye de nyina esi ha ne ye de bai na de di mu akote ni bi ene se 9 months adwumakuo no e de atu dwa se excavators ni akonde ahodo a wo mkoye galamsey operations wo nsa kan nyina no e yade se bebi e wo no eye ene se Ghana 4% ebu hu akontan a wo betimi ayese adwuma no eno ena yera Eric Opoku wonna yekua ye no woda no wode atoja se entosi nyade e be shoto se de bi abo wo mutiri mpo no nti se bi ka sinihu Ghana Education Service Fonso e de atodwa se womo ebehwe ayentotue se de be ya disuani bi a wogentete e wo senior high school no yenka se wa drop out of school esanse wa fa yefunu ana se ebia wakoda esu bi a enye papa e de akire school no empanimfo eno kire se akura no kosumina so no okofa no nso ne a yempam no na nsa nko na mom ye chi no na yesiesi no ho eni disifo aye dwumade bi afre ne so na ebrofo ba big push ho na pandamra se bedwani owura mache yindam se MPP apenso a wo mkoye obi no
Chineafo de bo wontiri so amagana fo to abatia won ene wo mo na eyo ne ntigana fo mumuyamfa Omanfo ene emadwerifo ewo kunsu wioso ewo asante mantem no mo de sede ato afo no Southwest Mensin Assembly no se wo mo srada edwedi bia yesi emfie num ni ayen commission ye no wo mo embe commission se de be ya wo betimi ede aye adwuma se commission no betimi aye adwuma pa je wo mo presiding member na wo mo ko se wo mo kwa akoto abayi wo mo wo ya entimi andane bode eno eya de Ebenezer owuso ana wotufiri ho nso ede breye Sarah Enyedo eko amanone Saudi Arabia maino emu esanse Crown Prince owo Mohammed bin Salman abeto dwase wono ena etechire susoja egumu se US mampani Donald Trump wonyire ntokwa no a woni Iran ni Israel fo ede abomu ewo empotem ho no eja ya suso nyina abusua nipa ebe wu afa no ne ntontoma ebe pai wompa ni malaria ebe bampotem ho no wo mo de topa ye na atu akwa bia no wo mo mfa ata am nkoi nti wo ho na wo hwen ana wo di shebi wo ho a ya fa bi mane no wate na anopai kan ho pa 2074 no dudu ene nti wo hia bi na eno nso na yare bia te wo so a ebedum atu ase okuta yemmu na mo nkase ne nyina ko ba jese sempremo na ka ejese company limited adanse ho ne mapapa de de sha ase de to aso akoyi se yebewie ne nyina ne nche ne wo wona betumi ebu akonta mo so opese osi manhina ka se na abebo ayo ro so dodo abehia nie na wasan so akere papa ewo mu na wakere cement a ebebo awo anopai Leicester Company Limited wo mo na de yas toothpaste and toothbrush ebe adwa so no ba bia ebi wo bia no pebito na ne betumi abo awose wanum ama ehwiaba na nka no ne nyina firi ho Medimafo Herbal Center ya Dr. Tam da so oda no o de tam to yen so ewo ye kase so fa ya de ekono won fata am nto so na ahotomra anupai wo madarumenti akenkanfo no triple we man ejapia apamadada meniminu yaba Ajua asare ya damu nyina se ama mumu ene tie ene hwe